We have my mom acquire by Ghana and MTVGH. Message like, comment, subscribe, turn on notification also, so that anytime I post a video, BTC will stand by KB. We have for Agona Swedru guys no mobuefu. Do about to na yeto na mama be winning no abutreka obua Amubuefu brutal na amubuefu NDC. And the reason now Agona Swedru for mubuefu NDC amukika amadua amuye demonstration in anese. I see Game Boys no. Game Boys, I see Game Boy. Say mun baby wa hade say mpenifo wa ha nti omune. Game Boy na yes asaka for one guys we are mere fraud. Not knowing allegedly no Game Boys be brave a company e di ma NDC. And I could understand them. I understand why Game Boys be company my NDC. When say Dr. Mamudu Bomani NPP buy no. We actually made sure say Ghana, our financial system, transactions are traceable. Ghana kara yedi buy no obia ewo ne identity. Until we could be a counter. Now nipa no is required send obe use Ghana kara yedi be account no. Now ubie we are any amount of money that goes through that account, whatever transactions are done with that account, it can be traced. And until now, Game Boys be breeded. Right? And Kamunyanka, those days that we used to have the Western Union and stuff. But I say, okay, build client, be a client, make us say, tap, send, and I say, all the rest, let me find the rest. They can trace the transactions. And the Game Boys be brave, a company my NDC, or Mudio Musica, a company my NDC. After the NDC about, you and I don't know what deal they are going to do with the US or more benefit free men. You see, extradition in the qua, yen konkwan, sa. And the Game Boys say, debut, I go not straight for they know very well. And this guy that is reporting this thing, he seems very, very, very abreast of the matters. Because I see, the current MP, Swedru Manka, and NDC winning. But because Game Boys, they say Abu Trekamo, Edio Musika, at the company ma NDC inti. That is how come NDC won in that place. And the guy is again saying, say, indeed, no, as a matter of record again. I say, if it's an election, Mukrano, na butrika cheska, or most can say connect to my NDC, or most can say connect to my NDC. And they said the current MP, is a, or you're aware of it, or say, or more MP or ba, she's aware of it. Ebushan for me, this worries me, this news, worry me. It's a political party because se omu pepa wenti they would lose guard. I mean can't say omu lose guard because maybe they should have an intel. But they will not stop at anything from rituals ayeti omu wan semi to the first Game Boys edi omu sika nyina shemu. It now explains most of the thing near SEC. They say na yeah, because these are the people who were behind the campaign now. Russia for then it cannot be so omuakumapa for omain with Debbie. Then there's much more than that. And let's just give time some time. With time, all these things. Beba so long as we are alive, whatever are these underdealings are, thank you for and all those things, it's going to come for all of us. do about to na yeto na mama be winning no abutreka obua youth in the dread. But last week na my na career ya when na ko US obi ante yenim wo se edu election no ono ne be kasa se yento ma NDC me omo obi 55 minutes yento ma NDC Ernestina aguna we se MP ma me no wo no abutreka wa ba ni fie da obeka jan se ono lo nim no obebi a onim obebi a but ono ne be kasa so ye dey yento ma wo wini I say wo wini poma NDC no wo wini wo Swedru dey use NDC be wini wo Swedru but abu ye ma NDC wo wini wo Swedru ni case we yi na ma yambo Friday why ne sister ne you onwu ne sister da but na ko she US but je be say ka che Ghana ban say onja youth na yenya ye wona ye ble wotete but abato so to a na ma be ka che say yi na mo ble mo to ban ye ne Swedru for ya plan say ye to aba ma obiem ade e wode aye ye nuan ye be say be to abo ye to abo Swedru for ye to abo ha obi o ma ye ska
ye didi o ya ade bi ama ye sa gba ewe why dem for a pillar obi an abu cheka why dem won so ko you me akopọ so nto baba se see boys na omuguaye boys na omuwafia omuguaye Kana for me church am me mama chi me mama ha me mama adu baby am obia se me kwa me nkruma mambo me hunu bi ena yetu no busia nsoso na mambo me hunu bi ena a champion nsoso ebetu busia na mambo me hunu bi ena rolling so eba so nsoso na mambo me hunu bi rolling si free ho Akufo amammo anu so me hunu bi Akufo free ho atamils ne mahama eba nso amammo me hunu bi na musumu nyina musumu hunu bi na nado beso mu anu so na amammo me hunu bi mususu mu hunu bi ena sei asan bedi mahama nsem na memu no se mo hu se ne sitie na Ghana embebunu mo fa mo agwene enye adwuma na momma obi endada mo se ne mahama ede enumude bedada mo se obema Ghana yeyi obema munyuma ne ne keka ho enkontompa wotwa no eno ana oda sukrumu woyam fom so awontimi nyintum se we correct no na amamuo no aye krabehwe ama yenyina aye ho atoyen na Ghana mbebunu no modachi ene mo madachi ne mo nana no modachi amamu amahama ebuo no mugidi se ekoyie mamwana sisi mo hunu nsunsuya na nado no mo ebetna so no mo hunu ye ena mahama nsusu ni NDC amemo nsusu mo nitua mo obi nada mo na mo nka se mahama ene ni NDC amemo no ene na nado amemo no ni NPP amemo no ya de kro mo amontasi na mo mpape mo na mo hunu se ensunsuye dem na nipa na mebri ede slogans say Ghana ya bre NPP ni NDC amemu na omunyina edisika me die make pay mo kasentisa ye wa bonye fo ne ye wa papa fo mo hunu na nado no mo amemu mo huni ena mahama nso na amemu awo buo no so mo huni mo busa se Ghana ben ena mo hwehwe Ghana eye asumdue man na mo hwehwe anase basabasa yo amemu ya de basabasa ye ba omanmu ena mo hwehwe ana se mo hunu se na nado no mo ebu o man no ye hunu se na asumdue wo ho buakuye wo ho human rights nyade aye o abuse no mo wodo enso ma o man no enu no bibi on beba bia no mo hwe se wo ahia wo wonsoso wo chefa won saka na nkankan ne sa school eya ayi free SHS no de bae no wo hia ne timi ko school bia bi na sikani nsusu timi ko school bia bi wa ma yi mu bia ama enu no so bi bedada mo ka se NPP ne NDC amemo no ya de kura mo sire hu na dunomo eba so no se mo se ta mo ba na dum so ho na mo busa mo se dum so no mo timi so so bo ya na se dum so mo san musa mo se wo ho ana se ni ho na eye nyansa sem se o maya enkane animu yetimi ka se ye 24-hour economy
yɛde nnaadaa bɛka sɛ yɛyɛ 24-hour economy mohunu sɛ no naado no mo ɛbɛtena soɔ no hospitals a wɔn sisiiɛ akwan a wɔn yiyiiɛ ɛne sɛnea na akuafoɔ kookoo yɛtɔ mu kookoo fa nurses a ne mo wie NDC pɛn so a yɛamfa mo na naado bɛfa mo akatua oyɛ ne yie na naado no bae wɔn anka sɛ dwumayɛfoɔ wɔn ɛyi wɔn a wɔn nyɛ NPP foɔ adi dabi obiara yɛ Ghana ni na naado no ampapa mu sɛ wɔyɛ NPP ni anaasɛ wɔyɛ NDC ni no ɛno nti memma na adwuma dabi wanyɛ ne saa ɛnka bɔ mu na wɔde baeɛ sɛ obiara bi di efisɛ nyinaa yɛ Ghanafoɔ ɛna mo ahunu NDC foɔ memuo sɛ nea abɛtɔ so no mmiɛnsa ne sɛ ɛmɛmu a wɔde sɛ party a wɔn so yɛfrɛ wɔn de base yɛ a wɔn mo efiri NPP mu yɛato aba democracy anyɛ adwuma ama wɔn pɛsɛ mi nkumnya ɛne kyinkyina a me na ɛsɛ me di animu ɛna wɔn ɛyɛ campaign mo ma ɛno mɛdaadaa mu wɔn mɛdaadaa mu sɛ nea mahama daadaa mu no wei no ne wɔn gyina mu ne sɛ ɛbɛma mo anya adwuma Japan ba wɔn na wɔde sɛ wɔtumi akasa ɔma mo nnwuma sika no bɛdi nsɛm a ɔbɛma nnwuma ɛkwan bɛn so busa sɛ ɛkwan bɛn so na ɛtumi ma nnwuma ba ɔma no ne yɛdie ne nyinaa ne sɛ economy no bɛyie na economy no so bɛyie a yɛnyɛ ne paper so te sɛ ne mahama no mo ɛyɛ projects paper so wɔn de ano na etuatua ayɛsɛn nnwumayɛfoɔ ka wɔ paper so dabi sɛ mohwɛ sɛ ne abawomia na dwempa wɔkɔfa a wɔde sɛn saa digitalization ba ya wɔn mo sɛ ɛnyɛ na ɛne dɔkono no nkyenam no wɔn bɛyi dɔkono no nkyenam no sɛ wo ya wo Ghana card hyɛ obotom na timi ɛboa wo wɔ sitem mu a fa asidɛma nyankopɔn na kɔto aba no ɛma bawomia no mmra no ɔmɛyɛ ɔman no yie sɛ wotimi fa wo phone na wotimi yɛ bibia wopɛ bia woto mpa so to sɛ ne sɛ metimi mpa so a meyɛ saa program yi na wakae sɛ bawomia na de baayɛ ɛno nti no wɔno na nkɔsoɔ ɛbɔ ɔman no mu a n'ani gye ho n'ani kum ɔman no ho ɛno so nda nkyɛn sɛ woya wokae sɛ wokɔ hospital yɛ national health insurance no NPP foɔ na de baayɛ ɛna nka na ɛde sɛ bawomia nya kwan tena so a nkɔde bɛtoa so a na wakae sɛ aba no ɛsɛ wokɔto ɛma bawomia mo ma Japan ne nkurɔfoɔ no de base foɔ no mɛdaadaa mo wɔn deɛ sɛ mo mo kwan mo ba so a concert foɔ wo wɔn nim amammuo no ho nyansa biara ɛna adwuma no soso a wɔn se yɛde dɔdɔm se yɛbɛpa yɛde bɛma mo no Japan no asi ne plane oyi ne sin aduasa akasa sɛ na adwuma mu wo ba na sɛ wo mpaboa hyɛ wɔn nyɛ fɛ wo bɛɛte nya ɔbɛpa mo wɔn adwuma na kɛsɛ hiani wa wo bɛɛde no akonya adwuma wɔ Japan ne party mu no ayɔ nti mo mo bia na ada mo na mo nsi mo adwene pi mo ma NDC form enkohye saa de base for no na ada mo na mo hunu se mo daache ene mo ma daache e wo mo nsem na kwan e wo mo nsem ne se mo kɔto aba na hunu se wan na oba o man wo siesie wan na oba akyɛde a wo o man no mu no ye nyina ya kyɛ ne pɛ na enkoba se nipa baako enkofa se wo de ma ne nua ana se nipa kuo kituwa bi ena asu o mu didie ana se ubi anu se wo bekasa ayakayaka de human rights abuse eni ntino muntimi mfa sa NDC entutu NPP ho nyame che muade na mo ansom ba sese mo mfa empaibo ne nkotosre empanyanko mo se mo ya de boni na emom mo asakra mo agwene na mo to aba no ama NPP aba because wo mena tambia wo ba wo mo siesie wo man wo mo nse no
enti mabunu ma obi na adamu na mo amfo magene ya adwuma na 2028 no eduso moto abapa na nyame ahida mo na mo ne mo mma ne mo nana no